Menki Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mo meka yen ho e wasema baako empire bomu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa nyina ne wiase nyina ebra yefa ahohiahia emre mu abra yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedua kwa akutia yade mu no na tumi aboa ya ma yakwo atia amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛyɛ mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo.
sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus ang daan na sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Tuloy-tuloy ang pag-abot natin sa ating kapwa na nangangailangan ng paglingap. Nakapagdaos tayo ng feeding program sa mahigit na Nakakubuhay nipa ahanay wiyasiya fanagna na enipa 529 iniyama wo ni. Isa ang East Timor Blind Union sa mga lugar kung saan regular na isinasag mga na anifrafo bi aye ba ko MCGI o amoye MCGI na Celestine na busiya ay impairment. Ang kanyang tatlong anak ay ipinanganak din na may problema sa paningin. Kaya't alala. Mama so mo ni free no ti and dadyo na se de wa famu no mo so famu bi esro nimtibu ene nkrofo se de wo mo sere wo mo no se ma famu pen no na kesa wo no madidi dem ti se ye no hanesan deficiência matan hutu namos haurasi hanesan triste me domo me enseña na ang kanyang asawang si Alberto ay may regular na trabaho bilang kawani sa isang non-governmental organization. Alberto ye juma se obia onya ba ye juma na juma na so ba ye juma dia hwe abusia no na yama wo mo aduane anase amu ane diapers ne na mafofre hia abofra no. At dahil MCGI cares, muling naghatid Isa sa MCGI gina nipa hunti enuanom akoma wo mo nuane timamufu wasam potumo. At syempre hindi mawawala ang pamamahagi ng grocery items Akoma wo mo enuane free MCGI free store. na siya namang magtatawid sa pangangailangan nila para sa mga susunod na araw. How agradece ba aman maroma no agradece ba Na medawin yang ko na si Bebre. MCGI wo mo achadie mo ba Jesus na meda MCGI ase na radi Yesu Kristo na wana umuwa kuma mutie Salamat sa Diyos dahil hindi pinagkukulang ng pagkakataon ang kapatiran na abiyo asada pepeman ka winyang kupon se itimi abo wana wudi henya. ang Diyos ay nakikinig sa kanilang mga daing gaya ng nasusulat. Ang Panginoon ay Nasa di malapit wakre no lahat na nagsisitawag sa Kanya. arade ben wana wo friend Sitawag sa Kanya sa katotohanan. na wana wo friend ade wo no kremu nyina. The legacy continues. To God be the glory. Agapade nto so enmonyam enka winyang kupon.
kapayapaan ng Panginoong Diyos, muli po mga kapatid at mga panauhin ng sumaatin. Bago tayo muling magpasimula, tayo po Yɔnko asomdwe ɛntena gyina akoma mu na ansa de bɛhyɛ aseɛ na yɛasua Nyankopɔn nsɛm no. Mama yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔnom akwankyerɛ ɛberɛ a yɛba abɛsua ne nsɛm. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ anuanom. Yɛn Agya a ɔwɔ soro, wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, Agya yɛda wo ase nnɛ da yi sɛ ebio wama yɛn nkwa ne ahoɔdene ne akwanya pa a yɛbɛtumi de yɛahwehwɛ na yɛasua wo nokwasɛm na wɔtene ne nsɛm bio. Agya yɛda wo ase sɛ nnɛ da yi aba abɛto yɛn. Wode wo nsa ka yɛn akoma sɛ yɛbɛnya wɔpɛ bi ade ate wɔpɛ ase na yɛatumi atoa so ahwehwɛ kwan a ɛba wo nkyɛn na yɛhunu wɔ Nyankopɔn a ɔbɔɔ yɛn nkwa. Yɛi ɛyɛ wo nnwuma ma yɛn ho brɛ ase yɛ nipadua yi. Bere biara ne hɔ a yɛn akoma asom wo. Na yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛn nipadua na fa yɛn sini ntɔ yɛn mmerɛ ato a yɛayɛ atia wo nyinaa kyɛ yɛn. Ɛfiri berɛ a yɛbaa wiase, yɛsrɛ wo tenetene yɛn aberɛ a yɛresua wo nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo hunu nnipa nyinaa mmɔbɔ. Nnipa a wabɔ wɔn hunu wɔn mmɔbɔ. Yɛwɔ ahunahuna mmerɛ mu, ɛberɛ a yarewa ne mmommoyɛ pii. Ɔtaa no wɔ sɛ yɛpii atwa yɛn ho ahyia da biara no. Yɛsrɛ wo sɛ frɛ nnipa a ɛwɔ akomasoadeɛ no wɔpɛ bi sɛ wɔbɛsom wo. Yɛsrɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛbom na yɛatumi ahyɛ wo din animuonyam na yɛasom wo animuonyam din. Agya, yɛsrɛ wo sɛ soma Honhom Kronkron ma no mmra yɛ mfimfini na mmɛbue yɛn akoma mu. Yɛn Awurade yɛda wo ase wɔ wo dɔba korɔ no din mu. Amen.
Magandang gabi po, magandang araw, anumang oras po kami ay muling narito ng Martes at ito na ang atin pong ikapitong araw ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating mga panauhin ng ating Panginoong Hesukristo. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating mga panauhin na muling nakikisa sa Anasa na nyumre sa damukumo mrati biara no ase. Daniel Yamai from Members Church of God International na ya return sa from sama makayo no. Awo arade amran sami mo na sa bra yesia na rade Yesu Kristo amran sami. Na yemba to waso. Abaje ya enadu na kopem sheda ebe ne. Aye ajuoda kopem ya woda. Dia yermne enado dua kaidi besia ye radi Yesu Kristo mransem na sesi ni mama brother Eli Soriano eni anom yanchi ya kombo bibiara seda enka rade sey na yenya kwenya pei ebesia nyankopon mransem mama yanto waso ensia ya asimti no enkutanwudi a wonyankopon na churchere eni anom a wonyankopon na safni mo in fact, yen anasamu anasu bibiara opese obeka asafu anaso be ye wonu awa asafu mu no ade ne wenyankopon no mro nsemfa ye no kuta hodie anase ye na yonkofa ho se ne anuma wenyankopon wasafu mu oma yen kan Galatians 4:18 Galatians 6:10 ejisi ye wobra fata mama yenye ni penyina papa ankanka wana we gidie no fiefo na yermi ya Paul nensema wakachere tete ya Akristofoɔ na we ni anmo wanyankopon wasafu no kan say Galatians 6:10 na se wobre fata mama yenye ni penyina papa ankanka wana we gidie no fiefo na eni ame pese mo hye ye no enso se yo amran samba kope ai betumi afas ne nipa nyina atena ya beye nipa nyina papa ya beye nipa biara papa na de wo mo ne se ankanka wona wo ye gidie ni fiefo enti asia afoforo awofa sa transemi ho ne se omo no mo kwa soro nko na wo no ye wo no papa na so twere kronkon no so ye nipa nyina papa nti za wo ne wo mo ni gidie ba akomo ana wo som ba akomo a wo no mo be fa wo ho tan ya wo nsori bin mo ho no mo a onya wo masafo ba o ye wo matamfo di agro mo beku ye nya na sesema na tinka to so ko wan krata no wo ho ya bo ho amane wo kase bomu beso aban no antimi anya ho hwe ebin wo no mo nipa ne nya war mo hwe na so wo mo edi nipa no ewu ebin mo mo betwen bra kwa kofro ka na so kwa kofro bus no na edi ka twie fa wo so but aye na so wo mo nyina ne gidie ba ko munti ya wo nsori bin mo ho no mo a war mo di wo nyonko nipa wo sori biara otese mfinyankopon wo fire bonsam na ewi asia ya tumi ya woni pa bi mo ho no mo fire bonsam yanken kan John 8:44 na mo de mo aga mo firi ni mo ni wo bonsam na mo aga no akone de na mo pesa mo ye ono na wo yo wudifuo firi mfiti ya sie na wonyina no koro so everse no koro ini ni mu sa wo ka tro samo a efi ono awe mu na wo ka everse wo ye otrofo ne atro agya everse wo ye otrofo ne atro agya awudifuo nyina ne atrofo nyina agya no wo bonsam enti se onipa bi ya kyerɛkyerɛ ne sɛ woni nkrofo awu na ya kyerɛkyerɛ no asɔre a wɔkwa na wɔsoma wɔ mu ne sɛ wɔnya nkrofo bɔne ya monka ne sɛ saa som no na saa safoko no efire bonsam mama ye ntɔ na adamu atrofo nyina ne awudifo nyina efire bonsam twɛ konkono sɛ wɔde mo agya mo fini mu ne wɔ bonsam na mo agya no akɔ no de na mo pɛsɛ mo ye ɔno na wɔyɛ awudifuo firi mfiti ase ano nti awudifuo nyina
Aya bonsamma. Wamo free bonsam omoye Satan asuafo se de kra kronkono sie. Na adeɛ baako a aboro so won se wɔn mu kum wɔn nyɔnko nipa wɔn mu susu sɛ adeɛ a wɔn mu yɛ ne yade papa Awurade Yesu Kristo tie wudi yɛn kenkan John 16 verse 2 na obetum mu bi afihia dan mu hwɛ ebrebe baba obiara obekum no besusu sɛ wɔde resum wɔ Nyankopɔn ya wɔn sɔre bi no hɔ no mu asa no wɔtie wokum wana safo man wɔkyerɛ wana safo man sɛ wonni ewu enti wɔn mo firi sɛ yɛkum wu a ɛyɛ nyamesom ɛdonta me de me ka kyɛ wɔn nipa ne wiase nyina bubefu me kora no a ɛwɔ ka safo bi ho na asafa wo kwakɔdɔn no no ɛhwɛ wo sɛ kum nyɔnko nipa ɛyɛ antikristo ɛtia kristo ɛresa kranko no sɛ yɛyɛ kristo nasɛm wabetum afrihia dan mu ene de waka kyerɛ Akristofoɔ no tetemere mu wɔde monhwɛ no abɔ ne so ebre bi bɛba obiara obekum mo no besusu sɛ wɔde resum wɔ Nyankopɔn adenti na wɔn masua wudi ɛrose wɔn ma sɔre na ahyɛ wɔn saa delicado sa religion mu nsɔre foforo a ampa so wɔn di wɔn nyɔnko nipa awuo na se muni musa ne meye nuanom wo be free se wa mo ya kronkronfo won mo boa paye won ho se wo free wo Nyankopɔn mo free no krom nkwa na papa obo nkwa na benya nkwa bonsam ma benya nkwa je ana twa kronkron se bo de mo agya mo free ne mu no bonsam na mo agya no wakono de na mo pese mo ye atime de megidi na ye me yankasa mo megidi Awurade Yesu Kristo watene sɛ ampasa yɛ wɔn sɔre bi mu wɔ hɔ ma wodi wɔn nyɔnko nipa awu na sɛ wodi wɔn afa ɔbɛtɛɛtɛw Erede Kristo ɛka yɛ wɔ nsɔre wɔ yɛ wudifoɔ wɔn mo fowa wɔn a wodi awu no so bɔma yɛn kenkan Romans chapter 1 verse 32 Roman for ngomati ba kuntu madu ya samilu now when na wana when Nyankopɔn ahyɛde no yie sɛ wo na sɛ wana wɔyɛ saa nneɛma yi deɛ da sɛ nya yɛn ko ara na wɔyɛ na mmom wɔpene wana wɔyɛ saa deɛ no bi no so wɔbɔ pene nkorɔfoɔ so ma nkorɔfoɔ kwan ma wɔyɛ wɔtwerɛ kronkron mu ma bu mbafu me deɛ na kyerɛkyerɛ mo Enneoma ɛkɔso enso ensɔre afufuro mu no ye mmoso enkanka sa asɔre no wagidi na omu wosika omu di bɔne a yenka eno nti enso bebre no abɔ ne omu di ne sumase emma kase yebomu emma ko wan krata mu yewo ko wan krata bebre a kyerɛ sɛ ye won sɔre bebre omo ye atorofo a omo ye wudifoɔ Enuano medi ho adanse akyerɛ mo sɛ de meka akyerɛ mo no anya atesem ananya nkonkonsa na nansesem bi enuano ma de nti na meka saa ne me pepesa me kyerɛ mo Kristo mmransem Kristo mmransem a wo ho ma enuano nipa nyina papa enkanka wona wɔyɛ gidie no fiefo Kirase ye kirase enepa ya beye wona waye gidie ni fiefo no ta papa kro yi ara na wo beye nipa biara na sai mpo wo mo ni asafuni mu ana mo nya asafo makra na mo nya gidie ni fiefo kra no a ya beye won papa kra konkon se mo nya nipa nyina papa de wo mo ne se ankanka wona waye gidie ni fiefo na so papa wo beye wona ye gidie ni fiefo no papa kro yi ara na wo beye nipa nyina nso na sade beye a ya bate de ye wo Nyankopɔn no mmara nsɛm asɛm ane kwa betumi afa so ne nipa nyina tena no gye sɛ ankanka wona wɔyɛ gidie no fiefo ade ne Nyankopɔn no mmara nsɛm wadi kan
Banyankopɔn nkwa wɔ Nyankopɔn asafo no mu. Twerɛ kronkron no ka no wɔ Kolosifoɔ nwoma ti baako nkyɛmu dunan. Colossians 3:14. Na yɛn nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ no nwuo. Ɛnti ade emu da hɔ. Ase yɛn nyinaa so nkyerɛkyerɛ no nyinaa so mmara nsɛm no nyinaa so tenene nsɛm no nyinaa so ade edi kan no ɛwɔ sɛ ɛyɛ wɔdɔ a ɛyɛ pɛyɛ ho ma sɛ bɔha no kasa mu no ɛsɛ na yɛn nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ no nwuo. Lokano kasa mu no na deɛbo no nyinaa so no monhyɛ wɔdɔ na yɛn nyinaa so na monhyɛ wɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ no nwuo. Pampangan kasa mu no yɛn nyinaa so na monhyɛ wɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ. Portuguese kasa mu na se na yɛn nyinaa so na monhyɛ ɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ no nwuo. Spanish kasa mu na yɛn nyinaa so na monhyɛ wɔdɔ a ɛka nneɛma nyinaa bɔ mu ma awie pɛyɛ. Kristo mmara nsɛm a di kan no ɛyɛ ɔdɔ. Ɔdɔ wɔ hɔ yi yɛbɛda no wadi. Ɔdɔ yɛn ka no yɛn mu kɛkɛ. Ɔdɔ yɛn twerɛ nto hɔ. Ɔdɔ yɛn mprente mfa nkɔtale kwan ho. Ɔdɔ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ho adwuma yɛn fa yɛ no nka kɛkɛ. Na oni kwan bɛdi kan adɔ no yɛ wɔ Nyankopɔn. Anuanom wa mo werɛ mfiri o. Wodɔ no. Oni kwan wodi kan ɔbɛda wodɔ adi akyerɛ no no yɛ wɔ Nyankopɔn. Arose yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Yɛtɔ so mmienu yɛbɛdɔ yɛn yɔnko nnipa. Mama yɛn kenkan. Baate nwoma eti aduonu mmienu nkyɛmu aduonu nsia. Matthew 22 verse 36. Kyerɛkyerɛfoɔ mmara no mu kɛseɛ ne deɛ wɔ he. Verse 37. Na wɔsɛ no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wokora nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu. Yɛn ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ di kan. Verse 39. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Yɛn ehia nkyerɛkyerɛmu bebree emu da hɔ. Ɛbrɛ wɔ bi bisa sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa. Mmara no mu kɛseɛ ne deɛ wɔ he no. Yesu Kristo bua sɛ no sɛ fa wakoma nyinaa. Ɔsɛ no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu ne wɔkra nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu. Yɛn ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ di kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Nti wobɛyɛ koraa no wadi ewu. Ɛsɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo ho a adan koraa no bɛma woyɛ wasafo ma no kunkum nipa. Tanka wasafo no yɛ no koraa asafo a adan nti ɛna wotu wasafo mafoɔ sɛ wɔn mo ni nkurɔfo awu. Abere yɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛnyɛ nipa yi na papa yɛn na yɛnyɔnko nipa sɛ yɛ ho. Isankasa mmara nsɛm yi wɔ mu a wasafo mu a adan na wɔn mo kunkum nipa. Sane sɛ wɔn kyerɛkyerɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm yi nti wɔn mo nsuro wɔn yɛ mo nhyɛ wɔn sɛ wɔbɛdi nipa awu. Yɛne deɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm no ɛseɛ. Sɛ awɔ sɛ yɛ nipa nyina papa awɔ sɛ yɛdɔ yɛn yɔnko nipa sɛ yɛn ankasa yɛ ho. Matthew 5 verse 44. Yɛyɛ Kristo mmara nsɛm sɛ yɛnɔ yɛatamfo no mu mpo yɛbɛsi dɛn ne yɛadɔ yɛatamfo no. Mama yɛn kenkan Matthew nwoma
eti nim chemu aduana nan na mo de pese mo se mo no watamfo na mo mpaye ma wona watamo verse 45 na moye mo ejo wosoro no emma efise o ma na wiye pue nnipa bone ne papa paso a woto nsuogu wona wotene ne wona wantene so aronti amransam asiye no yatamfo no no ebema yaye ye na eja owosoro no emma efise eja owosoro no odo wona won no na wo munu mpo wama na wi abo wona wotene ne wona wantene so omani nsuo togu wona wotene ne wona wantene so saana Nyankopon tie impo wona wo munu wona wonfa Nyankopon enye hwe kra no wo Nyankopon do won so ye ne buta yenti a o hye ne ma a Church of God asafunim say bonom watamfo bomom pa ye ma wona wotamo na ma ye moja owosoro no emma adentira ariso woman na wiye pue ne papa ne pabane so na woman isi otogu wona wotene ne wona wantene so ade edi ho adanse kire se ye mransem no bom se do wotamfo no yankenkan na ho adanse Luke angoma ti sianke mu adia sanu Luke 6 verse 35 Etimonya timobro sa de moja enso ye timobro no sorry na monno mo atamfo na monya yi na momfa mo wode ani ne biridisoɔ na mo akatwa ye bebre na mo ye de owosoro no emma efriso no de ya ma boni ayefo ne nipa bane Onyankopɔn do sa nipa yina adonte no kura sa funim no wa kyerɛkyerɛ se monno mo tamfo na monya papa wo bɛyɛ no wasafunim no obɛyɛ wona wo ye gidie ne fiefuo so papa wo bɛyɛ wona ka wasafunim no saaro so ne bɛyɛ wona wo ye gidie mu atamfo no mpo ebia na wo wankasa wotamfo bi enipa ye nimu won ye bɛyɛ won papa abontene sofuo yina bɛyɛ won papa na se ye se ka wotamfo a Onyanko nipa no ne timpote ba no ne tifie ba ko anya wotamfo na abɛtan no Ɔkwan bɛ ne yɛfa so dɔ yɛ tamfo ya konkon sɛ monya papa bon fam wadi ani ni biribi su wɔhwɛ watamfo kora basnya bɔ ne bosia ofiri sɛ nso ada foforo ɔsɔfo no bɛka kyerɛ wɔ sɛ watamfo no bɔ ne bosia ade ayɛ bɔ mpa yɛ sɛ omumu no ɔsa mɛbɔ wɔ bosia kra konkon na kan no sɛ ɛdi sɛ kɔm de watamfo a and aduane ni to come na mani nsuo num na saa yo na wode bɛboaboa nyansra ma gu na tifi aduane ma unana Romans 12 verse 20 enti ye kasa wo do wotamfo a enye wano keke na wode bɛka o enye ya no ne de ka sɛ su come na mani nsuo num enti wo bɛsi dan kura no wakunu wo bɛsi dan kura no wakum wotamfo Abra ya sanso ya mbransa mukura ma wosa do wotamfo ya ma wo mbransa mse se wo hia biribi kura fam no obo ho bosia kura ma no Oma yanken kan ma ti ongumma eti num enchemu aduanam yensa asena de ofam ho ade na ma no Enane wachi mano ene anomo nwene ho o wode adwene ho sa wotamfo bema na riane adi a obi a wonya wotamfo na sa kwom de no bebo na yemonwono nipa no wonya wotamfo na sa sukom de no awo ma ni nzu no mana tamfo na wosra wo nipa no nya wotamfo na obo ho bo se beba na wo ma no wo be ma no Kristo say momfa mo watamfo na momfa mo animpo ento biribiara so adentira Arusasa na eja wosoro no tie empo inipa wo mumu no kra enipa wo mfa ni die ma no mpo oye won papa sa na eja no tie Mama yenken kan mati ngoma
Yɛti num kyɛmu aduanan no Matthew 5 verse 45. Na mo ayɛ mo agya wɔ soro no ɛma ɛfiri sɛ ɔma na wiye pue nipa bɔne ne nipa papa so. Na wɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Saa na Onyankopɔn dɔ nipa o. Wɔtɔ nsuo egu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Ɔma na wiye pue apapafoɔ ne abɔnefoɔ so. Afei sɛ wɔpɛ sɛ wɔte nsɛm yi mu nsɛm a mu dɔ ase a asɛmisa ne sɛ awia bɛn na Onyankopɔn ma ne pue apapafoɔ ne abɔnefoɔ so. Saa awia no a yɛreka ho asɛm na yɛ awia bɛn. Yɛnkenkan Malachi 4 verse 2. Yakonkone sɛ na mo a musuro mi din no tene ne owia bɛpue ama mo. Yɛwɔ awia bi wɔ Twerɛ Kronkron ma yɛfɛ ne sɛ tene ne awia. Na saa awia no yɛ Nyankopɔn awia. Ɛnyɛ awia na ɛbɔ awia mu no. Awia na ɛsensɛn awia mu hɔ no deɛ yɛ honam fa mu awia. Ɛyɛ awia a yɛhunu. Na so Nyankopɔn awia wɔ ma ne pue abɔnefoɔ ne apapafoɔ soɔ no ɛyɛ tene ne owia. Tene ne owia. Tene ne owia. Ano nti yɛyɛ Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ. Nyankopɔn tene ne mpo. Ɔma bi so apapafoɔ so. Ɔde kyerɛ apapafoɔ a ɔma bi kura so abɔnefoɔ so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ abɔnefoɔ nso bɛda ne nipa papa. Ɔma nsuo to gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Na saa nsuo no a Onyankopɔn ma ne to gu wɔn a wɔtene so na ɛyɛ nsuo bɛyi. Yɛnkenkan Hosea nwoma ɛti du nkyɛmu du mmienu. Mungu aba ɛma tenene mfifiri ɛma mo. Muntwa adɔyɛ so adeɛ. Monɔ kwaeɛ beretuo mfa. Na aduru bere a wɔde bɛhwehwɛ Awurade akyira kwan kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tenene nsuo ama mo. Tagalog kasa mo sɛ Awurade ba de tenene nsuo bɛbra mo da. Ɔma nkyerɛ sɛ yie wɔ Tagalog kasa mu. Na wɔbɛkan no wɔ Borɔfo kasa mu ne Greek kasa mu a ɛtena sɛ mungu aba ɛma tenene mfifiri ɛma mo. Montwa adɔyɛ so adeɛ. Monɔ kwaeɛ beretuo mfa. Na aduru bere a wɔde bɛhwehwɛ Awurade akyira kwan kosi sɛ ɔbɛba abɛtɔ tenene nsuo ama mo. Enti Tagalog kasa no yɛnkyerɛ sɛ yɛtwi kasa no yɛkyerɛ sɛ ɔtwi Twerɛ Kronkron no mu. Yɛsɛ wɔde tenene bɛba. Na yɛde bɛba tenene no atɔ. Ayɛ Hebrew kasa no sɛ kosi sɛ wɔbɛba abɛtɔ tenene nsuo ama mo. Enti Onyankopɔn no ɔyɛ tenene Nyankopɔn. Ɔma na wiye pue wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Ɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne abɔnefoɔ so. Saa wɔ wia ne yɛ tenene wia. Nsuo ne yɛ tenene nsuo. Ɛbisɛ ne mmienu nyinaa nnua hia. Wɔnam fam no nsuo ne awia nyinaa nnua ahia. Amen. Awia ne nsuo nyinaa no nnua ahia. Nti yɛ nipa no yɛte sɛ nnua. Yɛhia wɔ ɛne yɛhia ɔhyeɛ. Tenene a egyina hɔ ma osuo. Ɛna tenene nso a egyina hɔ ma owia a ɛyɛ Nyankopɔn ne nsɛm. Ɛyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm ma yɛn sɛ yɛnɔ yɛn nyɔnko no sɛ yɛ ho. Esane sɛ yɛ natamfo no nso yɛ nyɔnko nipa nti. Yɛbɛtɔ yɛ natamfo no. Ahwɛ ɔbɛka sɛ brother Eli bɛka sɛ asɛm wei deɛ ɛdi ne wobɛda kra no adɔ wo tamfo ana ɛdene na wahwɛ wo nipa yi bɔ wo din sɛ yɛgu ho fi ɛmpa wo yie wo tamfo wɔdwene wo ho musuo wɔpɛ wo bɔne ɔpɛ wo sɛyɛ wobɛsa akra bɔ mpa yɛ ama no ɛdene ɛso anuanom ahunu Onyankopɔn ɔnyɛ wɔ bi a ɔyɛ ogyimifuo tenene ne nyansa nko a na ahyɛ Onyankopɔn ma adenti ɛna Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ yɛn yɛ nyɔnko nipa na yɛ natamfo no. Ɔwɔ sɛ Onyankopɔn mpo pɛ sɛ abɔnefoɔ a wɔyɛ ne nko atamfoɔ koraa no ɛbɛnya nkwagyeɛ. Yɛn ne Onyankopɔn tirimobɔ. Yɛn ne Tete Akristofoɔ no suaeɛ. Wɔn mo sua sɛ wɔbɛdɔ wɔn natamfo no. Wɔn bɛtena
wɔne wɔn a wɔnyɛ nnuanom mpo wɔ asafo no mpo bɛtena na wɔne wɔn yɔnko nipa atumi atena asomdwuem. 1 Corinthians 9 verse 20. Korintofoɔ nwoma edi kan eti nkuntɛm aduonu. Mɛyɛ me ho sɛ Yudani ne ma Yudafoɔ na manya Yudafoɔ wɔn a wɔwɔ mmaraseɛ no ɛwɔ mu sɛ menhyɛ mmaraseɛ deɛ nanso mɛyɛ me ho sɛ obi a ɔwɔ mmaraseɛ me maa wɔn na manya wɔn a wɔwɔ mmara aseɛ no. Wɔn a wɔnni mmara no mɛyɛ me wɔn a wɔnhyɛ mmara no aseɛ no mɛyɛ me ho sɛ mɛyɛ me ma wɔn sɛ obi a wɔnhyɛ mmara no ase ɛnyɛ sɛ menni mmara wɔ Nyankopɔn anim mmom mewɔ Kristo mmara mu na manya wɔn a wɔnni mmara aseɛ wɔn a wɔyɛ mmara no mɛyɛ me ho sɛ obi a wɔyɛ mmara me maa wɔn na manya wɔn a wɔyɛ mmara no mɛde me ho mɛyɛ ade nyinaa mɛmaa nnipa nyinaa na ɛyɛ dɛn ara a magye ebinom nkwa. Kano wɔ Kristo ne tie na de me ho ayɛ ade nyinaa mɛmaa nnipa nyinaa. Wonyi obi a mfiri mu o wobɛyɛ nipa papa wobɛyɛ nipa nyinaa papa te bia nyinaa mu akwaneasa nyinaa mu no tene Paul sɛ de me ho ma ayɛ ade nyinaa mɛmaa nnipa nyinaa na ɛyɛ dɛn ara magye ebinom nkwa. Adenti ene ye ne yɔnko nipa betena sumdwem ebra ye nuanom wɔ asafo ni mu ye ne wɔn betena ye bɛyɛ wɔn papa ye bɛdɔ yɔnko nipa ye bɛdɔ ye natamfo nom sɛde ye bɛya betumi de wɔn aba Nyankopɔn nkyɛn ye ne botaye nti a wo bɛdɔ wo yere wo bɛdɔ wo papa wo bɛdɔ wo nua wo bɛdɔ wo maame so wo ye nuanom wo ye onua wɔ asafo ni mu a wo bɛdɔ wo yɔnko nipa obeye nipa papa obetumi aboa wɔn ma boa wɔn ɛwɔ biribi a wode bɛfa ma fam ɛwɔ bia obetumi de babosia abɔ wɔn bosia ya tamfo no mpo ɛbɛyɛ wɔn papa sɛ de twere konkono sɛsɛ tumi boa wɔn ma obetumi aboa wɔn ma boa wɔn ye nipa papa isane Nyankopɔn ti mopo yinti Nyankopɔn ti mopo ne botaye nyinaa ntia wɔse yɛ atamfo no papa ne sɛ opesa ne tini ne awi ya no ebi etogu ana ebo abonefuo so na wɔn ma adwene asesa ɔma ba Nyankopɔn nkyɛn na wɔn nso wanya nkwagye ye ne Nyankopɔn na wɔ soro agya no pɛ buntie 1 Timothy 2 verse 4 a wɔpɛ sɛ ɔde nipa nyinaa nkwa na wɔba no korɛ nim die no mu ani ye wɔ Nyankopɔn ne pɛ ye botaye si wɔ Nyankopɔn n'ani so ɔso wɔpɛ sɛ wɔgye nipa nyinaa nkwa enti sɛ deɛ Nyankopɔn pɛ no bi na wo nso wo pa a wommɔ mpa yɛ nka nkyerɛ wo tamfo so wɔ mu wonkum wo tamfo wonkum onyanko nipa ne ne nya akasa wonta ne nipa wonya ho sɛ wo deɛ wo ne wiase atwama nso wohwɛ obi anim a aso ne wiase atwama nso de bia no wa kana nim asisi wu ebi mo on ma no wo kasa ne na yɛ nim yɛ nim wu sɛ kaaka motu aso ne wiase atwama nso Aleti the Brazil mam hanom no bere jim Brazil fo na mamro mo ye ne hayo omu nimu okra no mo ba chia wo onimu o hia wo ba chia ma ache ma ha awo mo kasa mo bon dia ana bon tarde akobo vai ana so ho te sei na so onimu okra o ebia ne de di kan wo hia wo na so ebisa so ho te sei na so ye woni pa bi mo ho no mo a so pa cho wa te so se opa de Ayare. Abare. Rena ape. Aso shane nyanku pona na kasa aso ya de tamfo. Omu nim sade ya sesere. De bia ne ya kan ni mu asiso. Da kuru bia na menam baabi. Amekofa de dibia bi. Na de dibia ho no no. Wona agye enkrofo ma wo ba ho na wo gye ahoho ba wo bedidi no. Ohunu mi na wo sere. O de sere le hia me. Manya ma gye se mekoto bibia wo ho. Manya ma se me kodi biribi enti me ko o kase me metena se me kotena ase ne sa ne se de wo se ye ne se de ye ne se de wo se ti na nimu no e komo de me kura no ana me to coffee manta se de wo se ye no manage no ho na so bi no ho no mo a wa bata de na aso de bechew ne we mu ne nimu kusu
ebinim wo ho no mo ne wo kasa aso ne bonsam e na edi nkomo one ne ba kasa o tietem gu ne so se ne wanya bonsam ane na etwe manso o ma ya na nyonku nipa do wo fiefo do abusuafo o ma ya nya nipa biara wo ya bra bomu ne papa every say ye nyankopon ne mransem ye di ka obedo wo nyankopon ye ne mransem e di kan ne mu kase na de eto su ni te se no do wo nyonko se wo ho obedo watamfo kra ye Kristo nkyere se na enkrete nyina te won sori mu hwana nke bekum ne nyonko dipa hwana nke bekase nkrofo anasofo no bekase mo nkokum dipa omukuta omo nkyere Kristo se mompa ya mawon monya wo papa anke babompa ya kase mesuma osuru jankoku obi sanka sante kyere ya asofo ne ka kyere wa nasafo manka ya mompa ya se difi abayifuo mu anaso na tamfo mu nyansa be ne wo mu hwe sawoda wo tamfo nyansa be ne wo mu nyansa wo mu oli se wotumi da wo tamfo a enyam de ne ma wo kura so betumi da wo yore ana wo kunu ana wo ma abusuafo wo fanom wana wuntumi no na asasi so watamfo kura wompa wo yie kura watumi aye ne papa wabusuani a wompa wo bone na wuntumi nya ne papa tanka ya tetre nsorifo nyina saa ne omeyi a anka wudie mawiase do mo kye ya ne se usha watamfo a bodutio totopa yokuno tanka bo kuta bonsam gye musafo a ko mba so matamfo nyina kwa akogum anka ya tetre nipa se nipa ne te se de enkura no mama na kwenya ebada musu ba papa so ma nipa no asesa anka ye kwa akogina park so mompa ye fun se ya tamfo mu tira kronko ne se do wonyonko nipa o Kristo ni die obada wonyonko nipa wo mompa se wo bi nwu o Kristo ni mmo ne nyonko nipa kro no o Kristo ni sisi ne nyonko nipa o Kristo ni mapo o Kristo ni onto wo beere mona awo do wonyonko sa wo ho a wo pese ya to yire mona da bi wo pese bi ba to yire mona diza wo pese ba to yire mona enya wo suntu obi yire mona nka mona to mawiase ade trevi se wo do wonyonko nipa sa wo ho nti wo pese ba pause wo no pause wonyonko nipa me ko gasak awa pampanga na onua bi wo ho no ho a na watwe miensa na wo motonton ko wonsusa na kilo no na susu na ko wonsusa ne buwo beye dene nti kilo no ne buwo beye dene nti no akɔso me kan se wonua barman sindin aye ukɔ wonsusa no ne buwo aye dene nti no aye ubetumi atu akɔ akoton nti ya de tonton nuane sade be benye sika koka kansem pa no na nuane ma wo pampanga no nim be ye adwuma sade be ya ye betumi atɔ de ehia ye da biara na mekodwam na mekodwam no me hunu se ko wususa no ne bo akɔsoro ene bitter gourd me ka so na barman sindin aye we de wanya sika wo eno ma bo aye de no wodwam nti ma ye ntete wato so de ne nkoton na waka se wo da bi yentumi nkoton amebisa ne sa adan as okɔ aye obita god no ne bo akɔsoro ɔso enura nkɔ na megu su nuru metete koton abekum nipa obeto bia kwa akodie no anase be ma won ma yade ameka asa kwa ekuta adwene pa ma ne nyonko nipa na guna bi mo won mo a ogusu aduro kɔ obeto ma wadi na ofa ho bɛn uwa ruwa nanso oyo Kristo ni a ese woni abarama sindin awo free gasak no ne kai no me gidi se sa wonua no osoro obekobi okuta gene papa ma ne nyonko nipa na se wanya mfaso okra no a ono kwa na bebɔ kakra isa no se wagu ne na ba yesu nuru nti no mpese wo beton na so ye woni pa bi mo wo no mo a woni mpa se de wo to ama wo ne nye sika nti wo beton ama wo oyo Kristo ni a se na wasa wusuban atia na se onyonko nipa innim kura no a wo adwene wa ho nim nim se ne wo ye ne nye mama ye nkenkan asomafo ne nyema atia de no na nchemu bi nsia Acts 24
verse 16. Na yemu na meso me ho mehwe se. Minya ahonimu a se menya ahonimu a enifo Nyankopɔn ne nipa famuda. Se yedo Nyankopɔn, de yedo Nyanko nipa. Awo se yahonim eni kwan se dam biara eba mutia ye Nyanko nipa ne we Nyankopɔn. Na se wo no ukuta ahonim pa, wo nwene wo Nyanko nipa ho adwene mane. Ukuta ahonim pa, ukuta ahonim abeta ne wo nua. Na se wo do wo Nyanko nipa sa wo ho a wonwene obi ho bone ena wonwene wankasa mu nso ho bone yen enye nkyerɛkyerɛ wanwaso da so ade ti na nso da foforo mu kum wo mo ho banu mekata Soriano wa hyase akeka ye ho nsɛm benka wo ho asɛm no kwada meka kyerɛ wo ye wo twere kronkron ne mu Onyankopɔn pese sɛ agimisɛm no a yedi ne nsɔre mu na bɛkɔ ye ne Nyankopɔn ne mra nsɛm Isaiah 58 verse 1 tiemo denden enodo ho ma wo ne so satotorobanto na kame mane mra to ne Yakob fie bone kyerɛ won ayamra nsɛm afiri wo Nyankopɔn ma wo sɛmpakani wo se ye de yi tiemo denden enodo ho ma wo ne so satotorobanto na kame man bone ne won mra to kyerɛ won sa eni wudia ne bone akoso nyina wo se yeka sa de be ye Nyankopɔn ne mamfo no wo mo nkwaye bi asafo afiri wo Nyankopɔn no anya sa every say ayamro nsɛm se wo bɛka ho asɛm sa de be ye nipa nya bio enu anom hunu e wo nipa bi ni mo ho no mo a omo kan nsɛm dane no media me ne obi ne ntokwa Nyankopɔn ne nsɛm ena meka kyerɛ mo aniano monya hweye asori a waye awudifuo asori a wopɛ wa Nyanko nipa eye esaye no amamu nkobi ye nyina ye nipa ye nim di yetene ye nim di ye mfumsuo o ma ye mfo abone so ade yetene ne se no kura safo wo twere kronkron no mu no obeye nipa nyina papa ankanka wana waye gidie na to papa wo beye wana waye gidie ne fiefuo no wo beye wana waye gidie ne fiefuo so papa no bi papa ben ne ye beye nipa nyina yi odo ye beye de ye papa je na ye beyo o fa wa no nka ne keke unyi hu nkomo keke nti said ya kanu Roman ngoma eti son chemu dumienu Romans chapter 7 verse 12 amra samne ya kronkron tene ne papa ade de ba be ya adwuma no mra no amra bayi amra ne ya de amra ne ya kronkron amra samne ya kronkron ne tene ne papa papa wo Nyankopɔn pese ye Nyanko nipa no ya beye nipa nyina ye Nyanko nipa nyina papa ya beye ye natamfo no so papa ya ba de amransam no amransam ne ye de amra ne ye papa ene sa de obama wo Nyanko nipa aduane ye die ma obi akom de na aduane ni de sikom de no ne mane nsuo nom awotamfo aduane da wo Nyanko sa wo ho ye ne mransam ne ye ne papa wo be ne ye mra no ema obi kro no sa wo mpese betie mu agu so antie mu nwu afoforo so sa wo mpese obi begu ho fie nwu afoforo ho fi sa wo mpese bedi ho nsekura ni ho obi ho nsekuro sa wo mpese obi ba gro wo yere ho a nwuru obi yere ho sa wo mpese obi ba bo wo batiri mu odene a ema afoforo man so atiri mu odene pamocho ye nya wodawo wo ma wo Nyanko nipa so wo ho no neno ana oma yanken kan Matthew 7 verse 12 Matthew ngomati son anche mudumienu anti adie biara mopese nipa nya mamono monso monya sa emma won arese ye ne mrano ne yedifu no je mopese nipa nya mamono ade ko no ara eti demo
na dia obiara mo pese wonye emma mo mo so monye mani pagina ye ne ye friend say sika kokomra no ade a wo pese nkrofo nye ma wo no ye ma nkrofo ensam foforo mu no ade a wo mpe no emfa ni nkrofo ade a wo mpe se yade yawa enya wode no emfa anyi wo bi edi wo pese ye do o pese nipa do wana ene wo so do nipa o pese ye pe wa so ne ye pe nipa sem o pese nipa fa wo bane nje wo so fa bane che o pa adaye wo pe che ya adaye o pese afoforo nya wo ho abotre nya nkrofo ho abotre yen ken kan Ephesians 4:32 Akristofoɔ ngomati nan chemu adia samienu boma moyemu nyeyie na enhwehwe mo emema mo ho bomfa chicha mo ho sade wo nyankopɔn nam Kristo so de chair mo no moyemu nyeyie bomfa chicha mo ho ye ne mransem a wo asafnimu amransem a wo asafnimu no ye beye bia manaso wana wo asafna bontene so ye beye ni peyina papa ye de twera konkron no sie aseboma moyemu nyeyie na hwehwe mo mema mo ho woyemu yeyie na woyemu ahwehwe ma wo bia no wonya pesemi nkuminya na wa ye muye na ye wo bi ho abadaya o wa abadaya na wa akoma mu tie be hunu nipa mobo e bia wa ye aduane wa ya akokɔ nkwan na so ye mu ya akokɔ nkwan a wo yo ye na wo nu aye no obi a wo pese wo kye ne bibia no metumi ama wo mo bi obi bi sa oni pa ne ye mu ye no te obama na nyonko nipa nkwan ya waye ni bia ne yemu ye nti ebia wakum nam bi na ebia wakum akokɔ na akokɔ no de bia ye nkwan nipa opese o ma na nkwan ni bi o ma na ba ma na ba bia ba ma na nampare na o kasa be de me yemu ye o na akokɔ tini akokɔ na ye numpi na adokɔ akɔche wa pese bi nkuminya we nya ye mu tra konkron se mama mo yemu ye na hwehwe mo mema mo ho sa wo wa ye mu ye a ubie wa koma mo ma ni panyina wo fra koma mu ti mo ma ni pa ana tra konkron no se mama mo yemu ye na hwehwe mo mema mo ho ono sa wo ye mo burohunu fu a eyade ba ko a wo hia pa wo Kristo mransam ni mo eya Kristo mkyerɛ wo hia pa so be ye mo burohunu fu Mama yenkenkan Matthew 5:7 Arade Yesu Kristo kan say inhyirani mabrohunu fuo na wona ebehunu won mabro mahunu say yesetie mamra nsam no aye won faso say woye mabrohunu fuo a Onyankopɔn behunu ye mabbo sa wode bane cha wosu Onyankopɔn de wo ba na ebechewo ene de on tene Paul kan se besan ye kiri akwa Ephesians 4:32 ne so bi wase mama moye mu nyeyie na hwehwe mo mema mo ho momfa nchecha mo ho sade Onyankopɔn nam Kristo so de chair mo no edan mo de mo nhwe Nyankopɔn wasafo ni mu no sade sambra se mi ye adwuma e wasafo yi mu tamode mo ho no mba na becheche ye na kire sa wo ye moburohunu fuo onyanko nipa na wonua bi yafomo a na moburohunu fuo a wo de beche no Kristo kan Matthew ngomati nsianche du na Matthew 6:14 na samo de nipa bona echa wona mosoro eja so de modi ya beche mo na samo anfa nipa bone ancha wana mosoro ejanso emfa mabone enchamo aroti nokura safu ni mono yade ya hono mbone eche ya maboya hono mukwadu Nyankopɔn safu ni mono eye chiwade ese baba ya hono mukwadu ewa asem ni abia abra asem no se yemfa bone nche
I said the nipa bone chawana. And a so a janso the yan bonne better ye. Well, when see a fair nipa body and chawana. And a motu a janso from a bonne in Matthew 5:15. I don't see a said ye war as a finimu. Say any and young could pabatinas with you. And the Yahoya one bonne better check. A year 2 years say, Oba for frost war. And yet, and young woman was a finimu. Near boy, when you want to body, when you want to quas and yabo boy, when you want to quad, but 2 more singer. Well, hey, Bapamo, other trivers say, 2 years, Yankee can 1 Corinthians 6:4. Now, some more was sitting a moon near my horns and someone. 1 hour war one, as a fumuno, but the 1 year beggar for. Verse 5. Mekaye meshamu ani wo onyansa fo ba kumpo ni mumu a obetumi abu wonua ne wonua ntemu atena na ana wonua de wonua kwa asem ne ye wana wonyi ni animi awon ne Paul ka kire ne anu ma wo asafrim tetimire mu ne se na se mo wo asetena mu ne ma ho nsem e bia fa asase ho mo wan sensem bi anase bi asaso hye anase bi mo wofie bi ho nsensem anase bi a woni obi wosikasem bi ho nsensem nipa ne yewonua wa asore ni mu wontumi ntiyaka anase bi anane wo nsem fufuro biara ɔwɔte ne Paul se ɛna momma wona wo mu won wa asafunu mu no amode won ye badwafo moye nyan mo wasafo baako mu na se mo miere wonya asem a mo de akwadan be fofura oni ya asore ni so na woni wasem ma wo na konkone se de wase meka ye me hwam wani wuo wonyansafo baako mpo enimu mu a obetumi abu wonua ne wonua ntemu atana na na obiara de obetumi abu wonua ne nua ntemu atana na wonua de wonua kwasem ye Again, I will not do when you are crossing ye. 1 hour ye enemy. I had 2 idea when Uncle was a film. There was a film. There was Uncle Pony ransom. There want to retrieve the fire when you're home bonnet. Ye know when you're home about the cherry. Now, Bocca Bowen and a class required do us in the Abia. They can't look a form you and then yasum. A bonnet Yako Catholic in equal do us in the Abia. And they war bokwa dunia Catholic ni do be buata ni Catholic ni do abetwenya so no so ye Catholic ni omo nyina ye Catholic fu no omo twen manso e bi ne ba be no Church of God asafu imu ana e betwa ye ho ako na bobo ye ho so bo wasem ni abia na ya okopon ne mranso na wase so amane ne o hawo biara no ya okopon ne kire obiara do betumi abu wonua ne wonua ntemu aten ana ena wonua de wonua kwa asem ne wona won nyinnie animi aronti ye no ne nkireke no ba akwa be pese bokai wonya ba asafo yi mu bi obabo asu asafo yi mu a ye na ye nua no asafo ni mu no ontumi mfa wonua wa asafo ni mu nkokot wonua bia ya ade na wani nye ho a ba sori mpanifo no amane ye wa bedwafo wa asafo no be bi asam no sene to kwa ko gu wonua na nimu ase wo bi a wanye wonua wa asafo ni mu ya be papa obeye nua no wa asafo ni mu papa enye nua no wa asafo ni mu nko a ne o kwa sori nkwa na beboa won impo wona woni asafo ni mu pe be won papa bi o ma yen kenkan on tene Paul kan no 1 Corinthians 6:6 adena wonua di wonua ko aseniye wana wonyinie enemy. Verse 7 emfumuswo anya ba mu se mona mohomo wansensem adena momma woni mu amim imom adena momma wonsisi mo imom yene yankopon nsem emfumuswo anya ba mu se woni obi wansensem mona moho wonsensem
Amran samene say ada na mama wani mu amim imu ada na woma wasisi wo imum mfato ho ebia wonua no abebo ho bosia ebia 100 cedis ana ebia wafumo enya bɔne ekɔ owuo mu nti bosa na abebo na wono so no bebo ya de na wontumi ntia wontumi mfa nkyɛm wontumi hu ne mmɔbɔ Peter kra yɛ bɔne ɔyɛ ɔsomafo ɔpa Kristo na so Kristo de kyɛn Tete Akristofoɔ no nso yɛ bɔne na so nya bɔne ekɔ owuo mu ya de kyɛn wɔn obemia woni benya nipa no ho abotere wonua na wayɛ mfomsoɔ no ebia wɔtea mu go wo so ana wɔdwene mfomsoɔ adwene ana ebia wohunu kra wankyea nti we wutumi ntenase tade bɛyɛ amonko ntɔkwa amomɔbɔ mo ho no msoboa wɔ asemnia bia na woni obi wɔ asetene mu nneɛma ho nsɛnsɛm a ɔwɔ ne Paul sɛ mama yɛ mpansa no Onyansafo baako mpo animu mo betumi abu wonua ne wonua ntemu atan ana aronti asafo ni mu no ya se tu nkrofofo ya man nkrofo akwankyere ya wo counselors o betumi atumufo Psalm 55 verse 14 wa woni be die tiri mu sam dede bom ne enam yo kwanyankopon fie ya bom akwanyankopon fie nyankopon fie ben na wotwera konkon no mu 1 Timothy 3:15 na se bia me career wa hunu sɛ de sɛ obu obra bo nyankopon fie a ɛyɛ nyankopon te asefo no asafo no kura dum ne nyina so wɔ no mu nyankopon fie no ɛyɛ nyankopon asafo no yɛn ɛka no twere konkon mu sɛ ye dietri musam da Psalm 55:14 wa woni me dietri musam da ne ye nam yo kwanyankopon fie ana woni me nam yo kwanyankopon asafuni mu no mahuna anuanom ye kyerɛ ye ne nkabomu ye kyerɛ ye ne baako yo ye nam yo no kyerɛ sɛ ya ye baako a ye bomu kro na ta moye nipa pempem na sa monam kwan bi sina kwan ne ntimi mo nkoso a editri musam dede ebomu kwanyankopon fie trese ya tenka ana ye yetimo ne akoma nyina ye baako ya kan 1 Corinthians 1 verse 10 Corinthians medika eti baako ntemu du na ni anom be generade Yesu Kristo mo bro hunu metumo fose bo nyina mo nya no kro tampapa mu amamumu na bom Maye pe wagene kromu ni atemwo kromu 1 Corinthians 1:10 Amran somebody say na anuanom enam ye na Awurade Yesu di metum fose mu nyina monya no kro anuanom mu no empapa mu ni anuanom emu awose nyina ye nya adwene kro ne atemwo kro de ontene Paul okani asenna mo nyina monya no kro ne adwene kro wo atemwo kromu Tene Paul or practice na monya no kro na monya adwene kro Philippians 1 verse 27 Philippians 4 ngometi ba ko ntemadio no nson ane na mama mo abra bam fata Kristo wasampa no nko ara na sameba na me behunu mu o semini o matemo ho asem se mogina pinti ne honhom kro mu abode adwene kro bom di apere gidia efura sampa no mu Egina yade adwene kro no wakra kro bebom adi asampa no ho gidie ho apere da wotene Paul kan na mu da wapife Philippians 1:27 mama wura mfiu anuanom na konkon se ene na mama abra bon fata Kristo wasampa no ara na bana me behunu mu o semini ho matemo ho asam se mogina pinti ne honhom kro mu ne na mode adwene kro bom di apere gidie free asampa no mu Egina ye benya adwene baako asempa no mra so medikan ye odo de dika bedo wo nyankopon de toso no bedo anuanom bedo ni panyina anye nyanom wa asafo mu nko a anye wona ba church of God asafo ni di nko na abaye won papa we bi ni mo modo wona asafo ma nko a omo no wona tamfo no e bia ni yokum won ye hwe won so Abraham Samuel watwere kronkron no no ase te wa bere fata
Baba ye nipa nyina papa ankanka wana woye gidie no fiefo ayade mu da ho pefe se yebeye nipa nyina papa ye papa ne kire se yebeye setie amamra no die eye papa no na ye mra no ayentimra no ye kronkron tene ne papa Romans 7:12 emra ben odomra ano ne ade edikan obedo wo nyonko nipa sa wo ho obedo wo tamfo wobɛfam wo bia wɔba ho bosia sɛ wo ahoɔdena wana wo sra wo ha de no wo bia ma won yene de Yakobo ka ye James 2:15 James 2:15 na se woni abarema na woni aba da deja na da diane abowon na mo bi katre won se mo mfa smudie nko na mo ho nya mo hye na mo me da so ma won di ehia honam a efaso ban na wo mu efaso ban na wo mu wa katre ni aso ho nya wo hye amen da so wa ma ne kuntunu po afa nkata ne ho wa ma na aduane ani efaso ban na wo mu aroti ya kan wo James 2:15 na so woni abarama na woni aba da deja na da aduane abowon ade na mobeye yode deja no bo sha na atmpa ta de ma no nhye obi a woni aduane di mo ma na aduane ni ye ne wo domra nsem wo anuan mo wa asafuni mu ntwehai no ani a jesa meka cha mo se abra wi asigina ne Filipia maro nyina etie no asafu mu no eni asafu ba biara oda kwan tensres aduane di ebi ni asafu mu se ya tese wonua bi ni aduane di na wosres aduane a apal Filipia mam po e wajanka bia wo ho na wa Mindanao Visayas Quezon City Laguna emrewa ne nkokorafo wonema ne wana busua po won wanema ehwe won bio no asafo ne hwe won mo so enkwala ye gya wo moto agya na bia na yani fie ewa palet ne kalokan emponi anma wo iglesia ne Kristo Church of Christ asafo mo ba besia de ye nye kapre antade o mo be hye eniane ne nkrata anasa mo besia yere mo nyina wanti yakapre yere nyina ye wo lavada school ni mu ye wo do odo ni bia ye de na dia kire nyonko nipa eni anu mu ntime mpo kasada ogbu ye hu fi kura na dodo wonu a ehunu ni ye no kanya hantanfo kanya homasofo ye yoyin ye di ho adanse ya tram se wonyankopon ne bra asam de sa do wonyanko nipa mama ye ntie de nipa yika nipa woni sa ka wonyankopon ne homobro a wonyankopon asafuni mu we pila mariale na ode ne ba jihan do ko sukuu mu istane aye DWUMADIE nti onuaba maliare oye nkramoni na wafrisa lavada sukuu no wana wonko wana safu ndi yenye wonum awo Church of God asafu manasa MCGI kopem se ono mo ba ho bedi ho adanse ehunu se de nkrofo keka ne nye no kore na wokunu afutuo ne nkyerɛkyerɛ pa ya de ma sukuu mafra no wɔ sukuu ha e ma dwene mu no lavada sukuu no ye sukuu a edimu na Jessica sukuu mu adi sia nanche wasiasia no de bebre wo mfie na hokɔ odi ne lavada sukuu mu oka se obeto waso awa Manila sukuu pomu ebetumi anya ye po afra tretrefo ne nchen ya damo asese mo tretre ye anye sukuu mu nyansa nkroma mai masa so ama ya tete yepa na se de Jessica Esen ye ye mo akasi aboa enanum a woni kunu brother Eli Soriano ne brother Daniel emboa ye mo akasi na
wa akoma a wode bɛboa nipa nyinaa na ɛyɛ ahoahoa sɛ yɛbaba na ba sukuu mu bie na sukuu nkɔda wɔ mu wie sukuu 299 ɛwɔ K-12 program a aban no abɔ wɔ mu aba so ma wɔ mu awie sukuu no aban no ɛhyɛ sukuu ne nkuran sɛ ɔmama maburu dodoɔ no ankɔ sukuu ɛfiri sɛ maburu dodoɔ no apɛ sɛ wɔkɔ sukuu a wɔbɛyi wɔn awofoɔ ne wɔn abusua firi wɔ hia mu lavadade sukuu no sɛsie deɛ abaa bɛyɛ sukuu a agye dini ɛwɔ Bampanga sukuu no yɛ sukuu a ɛyɛ edimu mpo wɔ yɛn mpotem ha ne wɔ man mu nyinaa mu na mɛsrɛ aban ne nkura bata kɔhwɛ adesua so wɔ wɔn mo nyinaa nso ɛyɛ tumi koro ɛne mfaso koro a aban sukuu no nya na sɛ yɛba wɔn a wɔasua adeɛ wie sukuu wɔ ha yi na sukuu nkɔlaa no ɛyɛ dɛm sinoko deɛ wɔte sukuu no kama no dɔda Eli Soriano ne deɛ ɔda sukuu nano wɔ dɔda Daniel Razon akyerɛkyerɛ sukuu mmɔfra no sɛ wɔn na Onyankopɔn ase na nyansa wɔn mo asua no wɔn fa mmoa nipa adeɛ di kan ne sɛ yɛnya kwan atumi akɔ sukuu no bi a deɛ di kan da Onyankopɔn ase na mo nam awofoɔ so ase ɛne deɛ ɛtɔ so deɛ fɛn sɛ mo awofoɔ ɛtɔ so mmienu akyerɛkyerɛfoɔ wɔn a wɔkyerɛ mo adeɛ wɔn na wɔn ase mo ani nso adwuma wɔn mo ayɛ baabiara mo bɛkɔ na bibie biara a yɛnya no wɔ abrabɔ yi mu no mama yɛhunu sɛ ɛgya de pa si yɛde bɛgya yɛn no mu mama yɛmfa ahoahoa yɛn ho mama abɔ nyinaa yɛnkae sɛ obi na de ama yɛn obi na de ma yɛn na LVCC ɛyɛ Bautista okreni bi ba ɔkaa sɛ ɛda yɛ sɔn baako ne sɛ wɔbɛwie sukuu na yɛyɛ free education program de bɛboa lavada sukuu ni mu yɛde bɛboa mmabunu a wɔn mu ani awofoɔ ɛsɛ wɔpɛ sɛ wɔwie wɔ n'adesua wɔn ni sika wɔn bɛkɔ sukuu nti asedanka wɔ Nyankopɔn sɛ ɛwɔ dwumakuo bi a wɔma nnipa asua adeɛ kwa na wontie sika wɔ LVCC Lavadan Christian College sukuu mu no sukuu nkwadaa no wɔn wontie hwɛ wɔn wɔ sukuu ntaadeɛ ɛma wɔn sukuu ntaadeɛ ne mpaboa ne biribiara na Attorney George Elvin Garcia ɔsɛ suban papa no wɔ brapa a sukuu no kyerɛkyerɛ mabunu no ɛyɛ adepa nipa nyinaa mu no ɛyɛ nhyira fisinya free education ko ne ɛde ma mo na mmom yɛsan so ama wɔn tete yɛpa yɛn ne wɔda free Awurade Nyankopɔn wɔtumi aso ayɛ wɔ man bapa Lavadad sukuu no brother Eli Soriano ne brother Daniel Razon na tiɛ 1999 na sɛ yɛbɛyɛ setie ama Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ mbɛyɛ yɛbɛda wɔ da de akyerɛ nyɔnko nipa bɛsua sɛ bɛboa nyɔnko nipa bɛsua sɛ bɛtwene nyɔnko nipa ho nipa mo nyɛ nuanom wɔ asafo no mu koraa no a mpo wɔn a ɛwɔ asafo no abɔntene so yɛbɛsua sɛ de bɔne bɛkyɛ yɛbɛsua sɛ bɛdwene nipa ho yɛbɛsua sɛ bɛyɛ nipa adɔyɛ yɛbɛsua sɛ bɛfɛm nipa yɛbɛsua sɛ bɛyɛ nipa papa na tamfo no kora mpo ka ho yɛn ne deɛ yɛtwɛ no wɔ twerɛ kronkron no mu asafo no nya biaeɛ a ɛyɛ yadeɛ ma nipa mpote mu asafo no nya amaneɛ ma nipa mpote mu na yɛwɔ nsɔre bebree no ana wɔyɛ adesoa ne amaneɛ ama mpote mu ne a ɔman no tene sɛ nkɔbɛboa nipa no wɔtete wɔ nyɔnko nipa tene sɛ nkɔbɛda wɔdɔ ne tema adi akyɛ wɔ nyɔnko nipa no wɔnom mmom ɛha wɔ nyɔnko nipa wɔnom ɛkyerɛkyerɛ wɔn aban ɔmo kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn nte aban so atua na yɛyɛ wɔyɛ kyerɛ ne yɛ sɛ nneɛma yɛde basabasa yɛ aba mama yɛnyɛ sɛ nnuanom adɔ yɛn mama yɛn nkae sɛ mmara nsɛm a edi kan ne sɛ bɛdɔ wɔ Nyankopɔn na mmara nsɛm a edi kan ne sɛ yɛbɛdɔ yɛn nyɔnko nipa yɛbɛsi dɛ ne etumi ahyɛ afoforɔ so obɛdɛ no wɔhyɛ wɔn nyɔnko nipa so obɛdɛ no wɔyɛ nipa papa obɛdɛ wɔtumi abɔ wɔn nyɔnko nipa
Anuanom, sɛ yɛbɛdwene ho a yɛwɔ nokora safo wɔtwerɛ kronkron no mu na yɛbɛnam enyuma so na adi ho adanse nye wɔ numu nsɛm nko aso nya nsɛm nko aso na bɛnam adi ho adanse de wɔ Nyankopɔn waka no wode bɛyɛ adwuma anya de de yano aka kɛkɛ wɔn tɛ ne Yohane ɛka no wɔ 1 John 3:18 na mankuma ba ma yɛmfa asɛm ana tɛkyerɛma nko ɛnɔ na mo ma yɛ nɔ wɔ ne yɛyɛ ne nokore mu ɔdɔ ho yɛfa ya no nka ne tra saa kɛkɛ na asa ɔdɔ edanu wadi ɔdɔ yɛyɛ ho adwuma sɛde Nyankopɔn no mmara nsɛm no sie no mankuma ba ma yɛmfa asɛm ana tɛkyerɛma nko ɛnɔ na mo ma yɛ nɔ wɔ ne yɛyɛ ne nokore mu 1 John 3:18 nokore dɔ ɔdɔ pa wɔ wei yɛnam nnwuma so na di ho adanseɛ ɔbɛdɔ wɔ Nyankopɔn ɔbɛdɔ wɔ Nyanko nipa ɔbɛdɔ anuanom wɔbɛdɔ watamfonom nnwuma pa nyinaa yɛbɛyɛ bia ma anuanom nti ade papa bɛyɛ ma anuanom no yɛn nso yɛsɛdeɛ sɛ yɛbɛyɛ bia ma wɔn na wɔnyɛ anuanom ɛresɛ twerɛ kronkron sɛ bɔnyɛ nipa nyinaa papa yɛwɔ wei ɛyɛ ade a yɛboa nipa nyinaa gye de wɔ mu ɔne sɛ nkanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ papa no awɔ sɛ wɔyɛ no de wɔ mu ɛyɛ so no nkɔma anuanom na papa a wɔbɛyɛ ama anuanom no papa koro yi a ɛna wɔbɛyɛ ama wɔn a wɔni asafo no mu ne yɛn atamfo no mɛfɛ sɛ saa na wɔ Nyankopɔn teɛ wɔma na wi abɔ wɔn a wɔtene so no wɔma nsuo to gu wɔn a wɔtene wɔn a wɔntene so wɔma na wi apue a papafoɔ ne abɔnefoɔ so kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ ɔdɔ Onyankopɔn ɛdɔ wɔn a wɔn mu no mpo ti sɛ daakye bi na wɔn nyante ase a ɔbɛsane aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔ hɔ ma yɛn nso yɛwɔ asafo no mu yɛne yɛn nyɔnko nipa nyinaa bɛtena yie yɛtamfo no mu mpo yɛne wɔn bɛtena yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de wɔn aba asafo no mu bi Paul sɛ mede me ho mɛyɛ ade me ma nipa nyinaa na ɛyɛ de nara a magye ebinom nkwa wɔmfa nhyɛ mu tirim anuanom a wɔwɔ Church of God asafo mu wɔ botaeɛ yɛ botaeɛ di kan ne sɛ ebedi nyɔnko nipa ne mu kan aba wɔ Nyankopɔn mu anya sɛ yɛde wɔn bɛkɔ ntɔkwa anya sɛ bɛkum wɔn anya sɛ bi a wɔbɛdɔ wɔn nko awo yɛtiri mu po edi kan ne sɛ ebedi nyɔnko nipa ne mu kan aba Nyankopɔn nkyɛn arɛtɔ wɔn tɛ ne Paul kan sɛ wɔn a wɔyɛ mmerɛ no na yɛ me ho sɛ obi a ɔyɛ mmerɛ me maa wɔn mbanya wɔn a wɔyɛ mmerɛ no mede me ho mɛyɛ ade gyina me maa nipa nyinaa ɔne nipa nyinaa tena yie na ɛyɛ de nara a magye binom nkwa yɛtiri mu po nyinaa ne sɛ yɛbɛgye nyɔnko nipa nkwa mpo nipa bɔnefoɔ a wonim no wɔ de wonim sɛ ɔyɛ kunu bɔne de wonim sɛ ɔyɛ abɔfra bɔne de wonim sɛ ɔyɛ wɔyere bɔne ne mɛfiti prakopa mu no watɛn mɔma yɛma wɔn ma akwanya yɛma wɔn ntie Nyankopɔn ne mmara nsɛm ma wɔn ntie Nyankopɔn kyerɛkyerɛ ebi a wɔbɛsesa na yɛtumi agye wɔn nso nkwa yɛn ne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ɛna nkyerɛkyerɛ wɔ asafo no mu yɛbɛyɛ nipa nyina papa afei ɔdɔ a Kristo kyerɛkyerɛ no anuanom saa adɔ na te sɛ yi mama yɛn kenkan 1 Corinthians 13:4 Korintofoɔ nwoma edi kan eti dumiɛnsa nkyɛmu nan ɔdɔ wɔ abɔdwotware ɔdɔ ɛmɛma ne ho so ɔdɔ nya ahomasoɔ sɛ obi ɛpɛ homɔboro a ɔbɛda homɔboro di akyerɛ no obi srɛ bɔne fata a ɔde bɔne bɛkyɛ no ɔbɛdi kan adɔ wɔ Nyankopɔn ne ade edi kan yɛtɔ so mi no bɛdɔ wɔ nyɔnko nipa bɛdɔ anuanom a wɔ asafo mu bɛdɔ wɔ nyɔnko nipa mpo wɔ ni asafo mu bɛdɔ wɔ atamfo koraa sɛ ɔwɔ ɔdɔ a ɔwɔ abɔdwotware ne yɛ mu yie ɔwɔ ayɛ mu yie ɔnyɛ ahoɔyɛ a ɔnyɛ ahokyerɛ
o me ma wo ho so ade ebio o wa da o wa abodwetare o wa yemuye kyeso wa buye oyin sema ma ni pagina to bi bisa wade na wo bia be ma no be be fam ho ade kura wo betumi afam na wo bo na bosia bra wo biye papi odo nya ho ya odo enya ho ya wa onya onyonko nipa ho ho ya ana se wunua wonna wo ma me ana se because ma me na de na me nkwa na wo soma soma na de na wo nka che me nua no so wo nkonkoi ye bi ni mo won ma mo wa ho ya ta wo da weni wonya ho ya wonya ni berenso ade bi odo nya ho kire odo me ma ne ho so o me ma ne ho so tse ne ono nkwa no wotene ono na wodi mu ono na wa ya ade ono ye nyansafo da bi yo wo odo ne o me ma ne ho so odo enya hantan ta wo odo nyankopon kire no wo bi a Greek kasam na ye agape odo enya hantan odo nya homaso yo lepa bi mo on ma homaso ne ya hantan ni dwe pa omo kasa dwe mu ni ya hantan ne ahomaso wo odo a wo nya hantan ni ahomaso ento aso verse 5 odo enya ne ho de emfata onya ho de emfata o fa ho hyehyehye ma and jejeje ma we bi mo on ma sa o se oba bi na ma na o matu ahye ne so na ye tete no na wo mu miemi ankrofo mama aba kokora so na o miemi amaya ato o miemi awo no fo na nkokora bone bi no mutie na wo odo a o do man yanmo maya ne yanmo awarefo a onya de emfata wo no ho ede mbio anhwehwe de ye wo no enko ara ne de so wo da onhwehwe wo nko awo de ade na wote se medamente sa o meya nya sa na tie me yanu yiye mede me nante se yo mede me nyina se ma hwehwe wo ho wo bi wa frisa wo hunu o hwehwe wo ho wo bi mu a wo hunu obiara ne na ho wode ne e wo nua to sinia ebi awunya na enya ebi asa de wose dwene no ontime nwene ntentem ahwehwa wo ho wɔ ne mu ba ho mɔde ne ta obeti ase unia no ahoɔden ne no ahwehwa wo ho wɔ ne mu na afei ne bo ha no ne bo mfo ntentem ebi mo hɔ no makakara ne bu afu o da obon haw abufuo ne wata ne nyina be firi mu obi ana bo ha ne ntentem no ya de ha adwene yento aso ndi ebio emfa bone enhye ne yem o wo da wo mfa bone enhye wo yem ye ni ade wo se de ya adwene de akiri to wo hono biribi a yem fumso e wo wunua mu a na se ha adwene a manen ka se ha fufuro so ntete afufuro a ebe mfa nhye wo yem emfa wa adwene nyina nkonkodi akiri nnipa bi mo ono mo asa na ete yatewa ne yepa ho mfumso abrɛ na wo twɛn sɛ ɔbɛyɛ mfumso mo pa mo nyɔnko nipa mu bɔne abrɛ na no wa mo pa nipa mu mfumso ade bɔne nipa no yɛ no de bia ne tenetene yɛ nsa wɔ so sɛ ɔwɔ ɔda a ɔnwene bɔne ho ta afei na ne nye wɔ bɔne mu ade na nya na ne nye wɔ na ne nye wɔ de ɛntene mu na mo na ne gye wɔ nokore mu obi a ɔwɔ ɔdɔ ne gye nokore mu na wɔ wani ba gye wɔ nokore mu kada ne ya de bɔne a wo mfa ho nkuhyem na wa abodwetare ajade gina di ba manu asene na ne nye de ɛntene ho obehuru nipa mɔbɔ na wo mo edi ahurisie wɔ nokore mu etiade nyina etiade nyina ajade nyina di
enya de nyina mu ne da so obo ye ne wodo a ye kyerɛkyerɛ ye to wodo obenya wo yere ho abotere obenya wo yehu ma ho abotere obenya wo nyɔnko nipa ho abotere ato ne bo wase ade nyina mu awade nyina mu abodwotare saa na obi owo odo no tie ogye ade nyina di to wodo a wobɛgye nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ nyina di na wo ne da so wo nyankopɔn bɔhye nyina mu etia de nyina agye ade nyina di enya ade nyina mu ne da so ato ne bo wase ade nyina mu odo to ntwada verse 8 there woda ya nto sinida wonto sini oyere womma ho nya wa ahomete waasenom babusuafuo watamfonom obenya won ho abotere odo to rentwada ye ne nkyerɛkyerɛ di kan wa asafo ni mu odo sɛ ye nyɔnko nipa papa ya bedi kan ado we nyankopɔn ya tasumie ne nyɔnko nipa ɛna afi na tamfonom nso ɛno ne ade etwa sɛ yɛte ase wo yɛde sua yi mu abra yesua ye na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no na yɛne yɛnuanom nyina betena asubiem yɛne wɔna ɛwɔ anuanom wɔni asafo no mpo betena asubiem yɛne yɛnatamfonom nso betena asubiem a ɛyɛ wɔdɔ na wɔsɛ di yɛmu hene yɛken kan Hebrews 13 verse 1 mama wɔnuadɔ ntena hɔ daa mama wɔnuadɔ ntena hɔ daa nyɛ da koro anyɛ nanu anasa fe pɛ dabi mama wɔnuadɔ ntena hɔ daa adɔ hoi awɔsɛ tena nuanom mu awɔsɛ wɔdɔ ɛtena hɔ yɛdi kan yɛbɛdɔ wɔ nyankopɔn deɛ ɛtɔ so mmienu bɛdɔ wɔ nyɔnko nipa akɔpem sɛ wɔbɛdɔ wɔ tamfo kora saa wɔdɔ no awɔsɛ tena nuanom mu 1 Peter 2:17 muni nipa nyinaa ni monno anuanom muni nipa nyinaa ni monno anuanom suro wɔ nyankopɔn muni wɔ hene ni monhwɛ saa nkyerɛkyerɛ yi kyerɛ konko no sɛ monno nipa nyinaa ɔbɛyɛ nipa nyinaa papa muni nipa nyinaa ni bawno ya wo nipa bi mo wɔ no mu a wɔn papa ne wɔn maame nkɔrɔ de ani die ma wɔn no nanso awura apam foforo no mu nkyerɛkyerɛ ne yɛ sononko ɛwɔ sɛ wodi nipa nyinaa ni sɛ ɔyɛ ɔba sɛ deɛ wodi ogbo ma wɔn ma fa ogbo ma wɔn maame no papa ɛnyɛ wɔn mo nkɔ na wodi ogbo bɛ ma wɔn wodi ani die ne ogbo bɛ ma nipa nyinaa wɔwɔ fa no mu abusuafoɔ anaasɛ wɔn a ne wɔn ti mpotem wɔn na wɔanyini sini nipa biara wɔn fa ne die ma nipa nyinaa ɛfa to yɛ ɔwofo a wɔn to fa ne die ma wɔ ba sɛ wɔyɛ ɔwofo a fa ne die ma wɔ ba ɛkyerɛ sɛn sɛ wɔde ani die ma wɔ ba a wɔde ani die bɛma ne tumi yɛ wɔn nso wɔntietia ne fa ahodie so ɛwɔ ɔwofo bi ma mu mu ɔmo mma ketekete ɔmo tietia wɔn mo fa ahodie so ɔno ane ba baako ne ne da ɔtɔ ne mo na wei wohwɛ obuo ne ani die bi wɔ mu apam foforo no mu nkyerɛkyerɛ no sɛ muni nipa nyinaa ni abranteɛ amabaawa panin ne nkɔkora nyinaa yɛmfa wɔbuo maa nipa nyinaa yɛmfa ne die maa nipa biara wɔ nipa biara wɔ ani die wɔ nipa biara sɛ na bɛwɔ waba asase so no wɔwɔ wankasa wɔ ani die mpo wakowa sɛ wada na juda so mu kora mfa wɔ nan nkɔbɔbɔ no so wɔn sɔre nkɔnyɛ adwuma na sɛ mpo wɔyɛ wakowa na wofie ba a wakora no ahunu ne mmɔbɔ bi ɔno nso yɛ nipa ɛmmɔ no atiri mu wɔde ne ɛyɛ nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛde ani die ne obu bɛma nipa nyinaa dɔ wɔn ankasa wɔn nko ampo ɛnyɛ sɛ wo na ɔyɛ owura no nti no wɔn nko a na yɛde ani die bɛma wo ɛnyɛ sɛ ɔyɛ ɔwofoɔ nti wɔn nko a na yɛmu wɔyɛ ɔwofoɔ na sɛ wɔba de obuo ma wa wɔn nso fa obuo ne ani die ma nipa nyinaa wɔba nso ka ho bi mmɔfra no nso wɔ mo tumi ɔmo nso sɛ fata ne die emu no abɔ nsia emu n'anim ase badwam yɛyɛ nyankopɔn no mmara asomdi abio mɔnna anuanom ɔma mo werɛ mfiri o mɔma yɛ werɛ mfiri asafo yi emu anuanom biara ne wɔyɛ papa se anuanom efiri wɔ nyankopɔn ɔma yɛ nnɔ saa anuanom yi ɛwɔ asafo no mu
Binibigyan ng libreng Biblia. No? Itong kapatirang ito, nakita ko po ang epekto ng aral ng Diyos sa kapatirang ito. Natuto silang magmahal sa kapwa. Magpataan sa kapwa. Umakay ng kapwa. Gumawa ng Muni wa hinini. Marke. Enanu ni misade wasije ni dema wana wa baimu ana. Kasahemfu. Kasahema. Wadi ani dema wana wa baimu iso. Romans 13 verse 1. Ya konkona sa man enipa nyina emre won ho ase. Enshe oman mum penifo tumi no ase. Na tumi biara ni hoje de efiri wanyankopon na so tumi a wo ho no wanyankopon na wo hya to ho. Verse 2. Etu obiara woni tumi ne die sie no ode de wanyankopon wo hya to wo die sie. Na wona wo die sie no benya fubu. Verse 3. Na wona wadim peni no ho enye hu emma wona wo ye enyumapa. Na bom wona wo ye bone. Won pase wuso tumi no ana. Ene ye papa na wanya won ho ayeyi. Eno kre wo Kristo ni biara. Bamra mo ho ase. Na wana wadim peni no wo ho nyehu. Ya wa bandi wo hon ma won mo mfo abone so. Wa mu nyehu manyu mapa. Wa mo mu papa se bone. Wa mo mfo abone so. Aruti aban a wotene no. Aban papa biara mfo akọ no boso. Aban a wan mo ya de papa no mu etia se obi besisi ne yɔnko nipa. Aban biara wa ya okuta gine pama ne manfo no. Preto binti tianem ne nyanko ne pa fa hodie so. Na emfato aban bi won ma se da bia yasimu ntia to a tia to saban se to aba yankopon wasafu ni ne ha ye ni hye obiara awese ya ban mu asem owo ho kwa se wo beyi ne wo pe wo nyankopon ma wo sa fa ahodie no ante se sore foforo a wo mo asafo mane ni ho kwan woni wo be betu aba ma no asafo na beche wo ni kwa won to aba ma no na ya ba so atemu ahwe afa ne ye hunu die eye ne ebe hunu die eye ne entem wo ho kwa so beyi die eye mama ya mra ya ho ase ehye tumi nyina ase sede nyankopon wa asem no sie ana anya bra nko na be bra ya ho ase keke na impo ya basia bompa ya ma won basia bompa ya ma ban no aya de papa mama ya nken kan 1 Timothy 2 verse 1 to 3 na afi de ni nyina kan no metumofo se wanyankoto sere empayebo udima ne ya seda ema ni penyina. Verse 2. Ema ahemfo ne wana wadi tumi nyina ayatena sekom ayen ho adwoyen onyamesom pa ne abrabo a ho ye nyam nyina mu. Verse 3. Na yeye na soye na jenkwa nyankopon ani anyamra sam se nye ne penyina papa na enyuma pa ba ne yebeyo se de won tene Paul said the 1 Timothy 2 verse 1 de dikan ne say na afede dikan ni nyina kan metum fusa mo nyankoto sede empaibo udima ne ya seda ma ni penyina ema hemfo ema wana awo aban mu botaye bentira said ye be betena sikom na ye ho adwoyen onyamesom pa ne ya brabo ho ye nyam nyina mu
na ye na so ye na jinkwa nyankopon ani anu mo nhwe asafo ni mu no yenye tiatefo ye ntia ban so atia asafo yi mu no abregi na be ye setia ma ban no afutusem papa ya boa e beta akiri aban no nkoso papa biara wo se ya boa ade kyeruse eyade ye so wo nyankopon ni se betena sumdie mu enti se ayi kuo bi ma wo homene so se yankoye wo ye kyere na yanko yansori nti aban na yanse o man na japade a atafi mu ne yamfa ye ho nkobo wo no eye tuwade so yo nia wa asafuni mu a abrayi na no bokakka kuo beti aban ne so atunya ho enya esane se wo ye nyonko ni penti wo ma ye no wo no nso aban ne so ye nipa akom de wona mama wona aduani su kom de wona mama wona nsuwo nom na so wopɛ akokɔnam na obi amane bi nwe mama ya mpo won ye ne Kristo kyerɛkyerɛ mama ye nya abadaye ne ayemu ye mema ye ho na mbom sɛ yade ye ho bɛkɔ akɔbɔ kuo bi a wɔyɛ atuatefoɔ da bia na ye wɔyɛ kyerɛ ye tenta so kɔkɔ sɛsɛ nneɔma mfa mo ho nkonkohyɛ mu bi aba mo mfa mo ho nkohyɛ saa te bi ete saa no mu bi kefi nyankopɔn munya wo mo nya wo ma de mo bɛyɛ yani wo biara ni ntokwa me de me kyerɛkyerɛ mo Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a awɔtwerɛ kronkron me sɛ nya nsɔre nyina ɛna ɛkyerɛkyerɛ ɛna nya asɔfoɔ nyina ɛna wakukuduro so mbɛka no kra no atɔ mo yɛ hufoɔ wɔn mo yɛ hufoɔ makatakata nyankopɔn ne mmara nsɛm so wɔn mo kyerɛkyerɛ wɔn ara nkyerɛkyerɛ ye ne Kristo we ne nyankopɔn ne kyerɛkyerɛ ye wɔtwerɛ kronkron no mu awɔtwerɛ kronkron mu dia ɛne ye na sadeɛ se ye bɛkyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm awɔse ye bra ye ho ase ɛma aban no aban a afu amfu abone so aban a ɛta papa ye akyi awɔse ye bra ye ho ase ma sa aban no agye sɛ aya Hitler aban no aban na mpe nipa nkoso wo ana sɛ Saddam Hussein aban no ana sɛ Idi Amin aban no the aban bi te saa ani kwan sɛ yɛbrɛ yɛ ho asehye awudifo aban ase na bom sɛ aban no amfo abɔne so na wɔn tete ne mamutimamufuo na wɔyɛ ade papa ma ne mamutimamufuo wɔtisi sukuu dan ayaresabea ɔboa hiafoɔ ɔboa wɔn atoyera nkyɛmato wɔn ɔboa wɔn nsuo yiri afa wɔn sɛ aban ne bisa de yɛsɛ yɛ papa ɛne ɛwɔ sɛ yɛbrɛ yɛ ho ase ma saa aban no ne yɛdi aman ne mmara so ɛnyɛ branko ne bɛbrɛ yɛ ho ase ama wɔn na mmom ɛbɛsan kora bɔ mpa yɛ ama wɔn ɛbɔ mpa yɛ ama ahemfo wɔn a wɔdi bere akɛseɛ wɔn a wɔn ɛyɛ mpanini ɛwɔ ɔman mu no na yɛ ho adwene atumi atena se wɔ nyameso mpa nyinam yɛ ne Kristo nkyerɛkyerɛ yɛ wɔ no ma bebree no na wɔ hɔ a ehia se yɛ kasa fa ho nanso yɛ brɛ ni sa sɛ mɛkasa mɛtoa so a mehia dɔnhwere baako bio sapee so anhwɛ na mo abrɛ ɛno nti mɛretɔn sa afra mo tena sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ adom anuanom mani da soɔ no sɛ tena mo betumi aba wɔmmra ne yɛnsia Nyankopɔn ne mmara nsɛm na wo no wompɛ sɛ wɔbɛgye a ɛwɔ wo hɔ na so wode ɛbra bɛsua kenkan wo twerɛ kronkron no twerɛ nsɛm no mu twerɛ nsɛm no to hɔ twerɛ quotation no to hɔ Jamaica ne nya no kora wo nso wɔ twerɛ kronkron wɔ fiebue mu na kan na sɛ wonya adagya ne wɔsua no sa fa mu bio sa kan ne bio twerɛ nsɛm a wɔakyɛ no sa kan ne bio na kae no bio wɔ w'adwene mu mo bɛda hɔ pia ma wobɛhunu sɛ yɛbɛyɛ seti ama Awurade mmara nsɛm nyinaa yɛbɛyɛ nipa papa yɛbɛyɛ wɔman papa yɛbɛyɛ akronkronfoɔ yɛbɛyɛ nipa papa bɛyɛ nyɔnko pa ama afoforo wɔbɛyɛ japa wɔbɛyɛ wɔyerepa okunupa ɛnapa ɛjapa yɛbɛyɛ mmɔfrapa yɛbɛyɛ nipa ne wɔn mo timpotemu papa wɔbɛsan akora yɛ atamfo papa wɔbɛyɛ atamfo pa ade gyewere sɛ yɛwɔ atamfo nom ɛwɔ mo sɛ yɛmpa atamfo nom yɛdeɛ yɛmpɛ sɛ obi abɛyɛ atamfo na so mo na mafa yɛ sɛ yɛ tamfo deɛ ɛne yɛ atamfo pa ma wɔn ɛfiri sɛ kɔm de wɔ tamfo ma na aduane yɛdi sɛ kɔm de no ama ne nsuo nom sɛ ɔbɔ hɔ bosia na so wɔ bi ama ne bi sɛ wɔsra wo na wɔ bi ama ne bi nti wobɛyɛ atamfo pa koraa ɛwɔ saa te bi sɛ deɛ ɛbɛyɛ a
wɔtamfo no a wɔmpa wo nkɔsoɔ na wɔboa no na adwene bɛba ne ho so sɛ and the nipa yi yɛ mi ɛbɛtumi akora ma n'asakyera aba no aba Nyankopɔn nkyɛn yɛn ne wɔdɔ mmra nsɛm a yɛakyerɛkyerɛ wɔ asafo no mɔma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim ɔdɔ yɛ adeɛ a yɛyɛ o yɛmfa yɛ ano nka na asa ɔdɔ yɛ adeɛ a yɛyɛ ho adwuma yɛn ne wɔn nua biara wɔ asafo no mu asɛdeɛ yɛde hyia no nyinaa bɛsi na Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena na ne da soɔ ne sɛ mobɛtumi aba mɔmmerɛ papa yɛ ho anuanom ɛma mɔmmerɛ ho sɛ mɔbɛyɛ papa bɔma yɛ ni ɛnyɔnko nipa ne mu kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atena ase wɔ nyamesom pa ne abrabɔ kronkron nyinaa wɔ Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn mu na ne da soɔ na sɛ wɔkyena mɔbasa ne aba ma yɛsua Daniel ebi wɔ anuanom da mo ase bebree sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa wɔ Nyankopɔn de ama yɛn na yɛda mo nyinaa nso ase sɛ moaka yɛn ho ɛnɛ ne da ɛtɔ so nson ɛberɛ a yɛsua Awurade mmara nsɛm ɔkyena sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛsrɛ mo ada yɛsan so to nsa afrɛ mo mɔmmra mɛtie Nyankopɔn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no na anɔpa nɔnkron amen awia dɔn baako ne fa yɛbɛbɔ mpaeɛ ama nnipa nyinaa afa ho ne ɔsoma na asɔre a wokorɔ ɔma yɛ na yɛmmɔ mpaeɛ ɛma nnipa na yɛnsrɛ Nyankopɔn no ahommɔborɔ na wɔnyɛ yɛn mfi yadeɛ yi mu bio yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi nnɛ da yi na ansa na yɛn ntɛm bɛtete yɛ korakora no bio yɛsa so to nsa afrɛ mu ama mpaeɛ. Panginoon, Lord, oh my God, our Father, Almighty, in the name of our Lord Jesus Christ, Father, once again, we are thanking you. We, brethren, whom you have permitted to be with our fellow men and our loved ones. People who are desiring to know your truth. Father, thank you for protecting them. Thank you for giving them. Yɛda wase sɛ wama wɔn ahia deɛ na wɔtumi ato wɔ so wɔtie wɔn kyerɛkyerɛ kronkron. Agya, yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wɔtie wɔn nsɛm nyinaa ma wɔn nsɛm ɛntena yɛ akoma mu no ho a ma wɔn nokorɛ aba biara ɛntena yɛn mu na yɛde atu anammɔ na yɛde ayɛ adwuma yɛtumi ayɛ wɔman anaa wɔma a yɛda ɔdɔ adi atwa yɛn ho na yɛsua sɛ bɛdɔ yɛn yɔnko nnipa na yɛn atamfo nom nso na yɛama yɛ amanneɛ ama yɛn mpɔtamu a yɛwɔ na mmom yɛaba bɛyɛ w'akodeɛ ketewa bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛhunu wɔ mmara nsɛm a yɛde yɛ adwuma wɔ yɛabrabɔ mu. Awurade, yɛsrɛ wo boa wɔn nyinaa ma wɔn ntumi nwie wɔ mmara nsɛm kronkron no nyinaa tie na yɛn wɔ hɔ ma yɛn ara yɛn nkwagyeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn na sɛ yɛn yadewa yɛagya boa yɛn na yɛntumi ɛnyɛ nsɔano ma yɛn haw na yɛtumi atoa so asom wo na yɛde wɔ mmara nsɛm so daa nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ nnuanom mpanimfoɔ ho ban wɔn a wɔn ho brɛ nipadua yɛayɛ mmerɛ ka yɛawarefoɔ ne wɔn mma na yɛmu nkumaa. Yɛsrɛ wo yɛn Awurade ka yɛn nyinaa ho
Yɛbɔ yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma bɔne biara a yɛde adi wo. Yɛhyɛne nnim a yɛnim na yɛaso wɔ dene nti. Bio, ɛberɛ a yɛntim ba bɛteteɛ no, wodɔ basɛm na yɛgyae yɛn nkwa. Ne yɛnhyɛ berɛ ne yɛn nkwa nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo bɔ yɛn nyinaa ho ban na yɛgye di sɛ wɔbɛ ma yɛn ade pa biara. Na yɛn na wabɔ yɛn no tumi de ayɛ adwuma. Yɛn nyinaa mu ne yɛsrɛ na Agya yɛda wo ase. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Na bio mama inisanka wɔdɔ ne nhyira free ne Agya wɔ soro nkyɛn. Adom ayaresa ayɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron ma yɔnkoyɛ. Ɛne yɛn nyinaa koma mu hene ɛtitiri wɔ yɛn mma sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap na magkasama sa kapatiran, tunay ang kalinga. Nililiwanag na sa mundong nadirimlan, Ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin. Patunay nito ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya. Ang bayang masikap sa mabubuting
ɛnuanom mmarima na yɛnyɔnko nnipa twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ na ho nkɔm adi kan abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nnipa soɔ wɔ awia mmere mu ho kɔkɔ ɛmo na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho ɛsane adufo depɛ ne tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nnipa pɛpɛm ɛnkɔ afiri wɔn nsɛm wɔ wiase yɛfa na nyinaa yɛahyɛ ase ehunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa na nipa ahyɛ aseɛ paa no yie nanso wɔnya bi na ɛbrɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ asafo awurade anim mama yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom mama yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twɛde mpɔn ɛsane yɛn mma mma nti ɛne ewiase mutimamuni biara a ɔhwehwɛ ɛnidasoɔ ne nkwagyeɛ sɛde yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne ɛnidasoɔ kɛse a ɛboro so amanehunu a enipa fa mu nyinaa kyerɛ ɛnuanom mmarima ne nuanom mmaa ne yɛnyɔnko nipa bɔma yɛgyina yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpaeɛ in prayer. Tayo po ay sama-sama. Bɔma yɛgyina yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Yen agya twɛde mpɔn dɔba korɔ no din ebio yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya yɛdi kan yɛda wo ase agya sɛ wama yɛn nkwa ne ahoɔden ha yɛwɔ no yɛn mu bɛpem nnɛ ade pa biara ɛfiri wo nkyɛn adeɛ biara da yɛn nsa ka firi wo ahokyere ne amanehunu a yɛfa mu nyinaa kyerɛ agya yɛnya yɛn ho atenka yɛakoma mu da biara yɛda wase bebree sɛ wonya yɛn ho abotere yɛn sene ntɔ ne yɛn mfom so a da yɛtie wo nyinaa kyerɛ yɛka yɛn mpaebɔ ho ne yɛ agya ɛsra wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn bɔne biara wɔhunu ne yɛn mu sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no ebio yɛbɔ wo mpaeɛ yɛsrɛ wo sɛ daa na w'ahommɔborɔ nnɔɔso wɔ yɛn so yɛnsɛsie tebea yɛwɔ mu yi bɛnya wo ho atenka na yɛhunu no yɛ akoma mu sɛ nnipa ni anidasoɔ biara agye w'ahommɔborɔ pɛ awurade yɛsrɛ wo sɛ bio fa wo nsa ka yɛn nnipidie yi sa yɛn yadeɛ sɛ bɛtumi a wɔn a wɔyareɛ agya yɛsrɛ wo ɛnyɛ sɛ yɛyɛ aniadenefoɔ na mmom yɛgye di sɛ wɔn a wonim deɛ yɛdi mu ma yɛn yɛn nyinaa yɛfiri yɛakoma mu ne wɔ dɔ a yɛwɔ ma yɛadɔfoɔ yɛsrɛ wo agya yɛsrɛ wo yɛwɔ no mu firi yaw a wɔdi yɛn nyinaa mu yɛsrɛ wo sɛ yɛn haw ne yɛamanneɛ no boa wɔn a wɔdi hia kɛse yɛsrɛ wo kyerɛ yɛn w'akwan yɛtumi afiri mu afiri da biara kyerɛ nyɔnko nnipa wɔn hunu wɔnsɛm boa yɛn ma wɔatumi afa mmerɛ no so akɔnya na yɛde ayɛ papa na yɛda wo dɔ adi ne hommɔborɔ adi akyerɛ nyɔnko nnipa awurade
yɛsrɛ wo yɛhia wo yɛn akoma mu wɔ yɛabrabɔ yi mu ɛne yɛ mmara yɛwɔ mu yi yɛsrɛ wo hu yɛn nyinaa mmɔbɔ fa yɛn nyinaa ba yɛn mu agya yɛsrɛ wo sɛ hyia wɔn a wɔaban mu ɛda wo ase bebree kae na aboa yɛn yɔnko nnipa aban mu mpanimfoɔ na wɔntumi hwɛ wɔn yɔnko nnipa so kae nnipa wɔfa ho bebree mu adɔkotafoɔ a wɔde wɔn mu nkwan so wɔma yɛn yɔnko nnipa ɔno wɔn abusua nso mmɔbɔ saa dɔn yi mu na yɛgyae akɔba mu ade bisa nyinaa ɛtɔ wo so yɛgye di sɛ ahomɔborɔ ne wɔdɔ abu wo so ɛda wase wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu amen. Ngayon, tanggapin po natin ang basbas at ang na mamahay na yan ka insyura na wada fuye na dyan yung kupon na wasro nchen adumaya orsa ne umpachi fuye na radi Yesu Kristo na wana mkonko mudayo kuye niye gina kuma muhenida titilu yama sisi ya na dani da gina amen.